fononoo agu yɛ so. Mebrɛeɛ paa nti no owura bi ne yɛfrɛ no Kwadwo Mensah. Nana gyina so ɛnwom wei a gyina so. Kumasi FM 104.1. Nana ɛnwom wei a. Ɛyɛ no ano wei no. Wei no yɛ deɛ yɛfrɛ no re-recording, reincarnation. Wei no yɛsan kɔbɔɔ no aburokyire. Na original one deɛ menyɛ sure sɛ wowɔ bi. Dabi me ne bi. Mɛma mewɔ original one mɛma me ba no apɛ bi abrɛ wo. Yoo. Na wabɔ. Original one no animu no mebɔɔ no raps. Nti mete sɛ bɛyɛ 2 years na musicians ɛregye ho akyinnyeɛ sɛ wɔn na ɛde raps baa wiase. Nti wɔn frɛ me wɔ Adom ɛmɛ so yɛhwɛ mu paa de ase 67 na obi anyɛ rap de amena bi kan de rap baeɛ. Efisɛ bi ti yie na animu no sadoa no meyɛ no raps de ne nsɛm. Ɛna meka sɛ mo na ne akyire ma me yɛbɛto no nnwom ama mo hɔ. Mɛpɛ bi de abrɛ no abɔ na amanfoɔ nyinaa tie. Nti nana sa rap no o ma na afe bɛɛ mu. 1967 nti sɛ obi yɛ rap gya 67 deɛ na ɔyɛ akono de dii kan. Na kyerɛ sɛ wohwɛ mmaamu a ɛkyɛ sɛ sɛ akɔdeɛm na ɔkyea me Kwame no mu rap ɔma yi a Nana Kwame Ampadu na ɛhyɛ aseɛ. Mehyɛ aseɛ koraa 67. Nti na wobɛtumi ayɛ ho bi kakra bi ama ahu ɛyɛ afe 1967 a woyɛ rap no woyɛ ne sɛn? Oh, yɛ starteɛ no na na ɛnwom no na ɛkɔ bɔkɔɔ nti no ma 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 rap no kitikiti sɛ deɛ wɔn yɛ no. Nso wɔn yɛ wɔn adehyeɛ ɛɛ nnwom a yɛbɛba kyerɛ me ɛɛ sɛsɛsɛ nnɛteɛ ɛbɔn adwuma nyinaa na wɔhyiaeɛ ɛna wɔyɛ sɛ wɔyɛ sɛ wɔn de mekyerɛ no ha nti mede rap nko a mede wie. Ɛna sɛ mo nane akɔ a wɔn akyi ɛbɛtoa so ama mo wɔ hɔ na yɛbɛto no nnwom nti ɛda no akyi na yɛtoo no nnwom. Aha. Nti nana wei no ne wei no ne nnwom a woyɛ di kan anaa? Wei ne nnwom a edi kan. Dabi me nnwom a edi kan deɛ ɛyɛ Agyankadabrɛ. Ɛho ayɛ din ama yɛ. Na ki Yesu mmra so ntonko ɛno deɛ rekɔdo 1966. 66. 14th November. 14th. Ɛna baa out 21st December. 66 ne di bronya. Na kyerɛ sɛ ɛɛ moyɛ nnwom yi no ɛba abɔnten no bɛɛ na ɔtwe ne kakra na yɛtu ɛyɛ Kotokaban anaa Kwame Nkrumah. Dabi saa mmerɛ ne yɛtu Kwame Nkrumah na mewɔ Farmers Council. Na na deɛ ɛyɛ dɛ yɛ awerɛhoɔ ne sɛ saa 14th November no yɛkɔyɛ nnwom no wɔ Ghana Film Industries Corporation no meba adwuma mu na matrɛ kwan na mabɛfa me ho ne mapɔn. Mebɛduru adwuma mu a ayie na asi hɔ yi. Adɛn? Menim sɛ mpanimfoɔ no bi awu. Mehwɛeɛ a afirifa no ma bɛyi nnipa 250 adi. Nti mekɔhwɛeɛ na me din da 176. Nso yɛyi ma di. Ma nso anka me mansu efisɛ ne matumi arekɔdo nko adeɛ ne mansu masi kwan mu. Nana yɛhwɛ ɛmɛ hwɛ sɛ nwom wei a. Kumasi FM 104.1. Nana ɛno ne wei. Ɛɛ Agyanka dabrɛ no metoo no kan ɛna n'akyi no yɛ mayɛ so mmara so ntonko menya si yɛ anka mɛsom nkyerɛ mmra nanso kwankyɛn bɔɔdeɛ nwawa ho amama nyɛ yie. Nana ɛde adeɛ nti na ɛma wotoo saa dwom no emu nsɛm no ɛsisi deɛ so. Mɛtumi akyerɛ sɛ saa berɛ no na Awurade honhom bi na ɛkyerɛ me kwan no efisɛ na mesua wonim otwu menyiiɛ me ho sɛ saa berɛ no sɛdeɛ na meteɛ no a na mekyerɛ saa nwom no na ɛnyɛ normal. Akwara ɔte saa ntumi nkyerɛ saa nwom no nso saa berɛ no nso a meyɛ deɛ na menim sɛ aba na ɛsɛ sɛ meyɛ nti nkurɔfoɔ ka sɛ me ho yɛ nwanwa na menhu ba menyiiɛ me ho so Awurade Awurade ɔyɛ adeɛ ɔyɛ adeɛ paa na mmom ne nyinaa firi adesua sɛ mekɔ sukuu no borɔfo ne nkonta ne twi no na mete no yie paa ɛna mewie sukuu no nso na mepa kenkan nti ɛyɛ fiction books te sɛ Kyiniboa Kyebe ne Sani Oyenka ne Ɛsarekona Du na yi na wɔn books nyinaa na metɔ bi. Shakespeare books na metɔ. Aesop stories na metɔ. Nti woba me dan mu a wohu me bookshop a nkurɔfoɔ ba a wɔbisa sɛ ade me mekɔ university anaa. Nti ɛno boaa me so ho ɛma mehu ɛnwom mu nyansa nyaa nsɛm a mede bɛyɛ nnwom no. Nana, woyɛ nnwom wei no, woyɛ nnwom wei na wɔ mfie bɛyɛ sɛn? Me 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 Kumasi Ntonko deɛ me me firi ɛɛ 1961 a me ba Nkran no a me dwane yɛ no. Saa bere no ma metwerɛ nnwom no too hɔ. Ɛna metwerɛ too hɔ. Nti nnwom no pii abɔnten na wɔ fie sɛn? Nnwom no pii abɔnten fa nsɛ na mewɔ bɛyɛ 20 years. Mfe 20. Wokae producer korɔ yɛ maa wo? Ɛnwom no na yɛ Philips. Philips. West Africa Limited. West Africa Limited. Na ayi Joy Eason. Master ɔno no yɛ wɔn representative for Ghana ha. Nti ɔno na yɛɛ me audition ɛwɔ Harlem Cafe ɛwɔ Lima baabi a meka se yɛtie ban no. Nti Harlem Cafe na akɔyɛ baabi sɛ African Bread yɛ stepping stone nti asɔbuo di kan. Nti berɛ a yɛtee ban no yɛwerɛ mfi kyɛle ɛhɔ na yɛkɔbɔɔ ban no. Nana wei no na wɔ 45 no so anaasɛ na wɔ ɛyi kɛseɛ no so? Oh, saa mmerɛ ne kɛseɛ ma madamfo deɛ na wei. Saa mmerɛ no woto nnwom a ɛyɛ 2 minutes 45 to 50 minutes. Ɛsɛ sisi nsi a wɔbɛtwa so. Aboro so koraa 2 minutes 55. Obiara ni hɔ a onya 3 minutes da. Nana wei no ɛba abɔnten no yɛtɔe te sɛ producer bi tɔ firi wo nsam anaasɛ yɛantɔ. Hey, ɛnwo wei ɛyɛ aburokyerɛ ɛbɛn kan sɛ ɛbɛtɔ chat. Ɛnwo no bɛtɔ chat nti hwɛ ɛnwo a yɛyi ne 21st. Yɛwɔ fie asaram dam saa yɛsɛ obi hwehwɛ me. Papa yi baeɛ a ɔsɛ ɔhwehwɛ banfoɔ no ato ɛɛ Somena Sontonko ne Agyanka no. Ɛna maame no a ɛne ne te no kyerɛ nso ɛyɛ mmerante yi a. Na ɔsɛ daabi yɛsɛ ɔyɛ akwakora. Ɛna me nkurɔfoɔ nso daabi wɔne ne da ne ɔsɛ ah na woyɛ panin anaa akwadaa nso basia me nyi na wɔsɛ ah mede yɛsɛ mmɛfa mmerɛ Kumase atomic. Saa berɛ nso atomic no wonyɛ ban a woyɛ popular paa yɛ ma mmɔ hɔ. Ei, yɛn na nnɛ deɛ nnwom baako pɛ yɛbɛfa akɔ atomic yi. Otwi. Nana saa berɛ no na na ɔba Kumase pɛn? Ɛɛ na maba Kumase pɛn ban bi EKC ban EKT ban bi maa ne nkwadaa baako ne yɛfrɛ no EKC number 2. Yɛkɔtoo nnwom maa no ma ɔde yɛn kɔɔ trek kakra kɔfa Kumase ne Braham mekaa kyerɛ a ne sua no no kakra ɛyɛ maako maako. Ba ne menhyɛ da mba Kumase sɛ mabi aba bɛdi 2 days koraa da. Nti mentwɛntiawa papa yi de yɛn kɔɔeɛ a yɛkɔkɔduruiɛ a yɛsɛ yɛne Akwaboa na ɛkɔbɔ. Bɛn Akwaboa nso yɛsi mu deda a kyerɛ sɛ ɔwɔ ne nnwom bebree. Ei, na nnwom mmienu pɛ yi. Saa berɛ nso ne yɛto nkurɔfoɔ nnwom wɔ danse ase, titiriw ɛyɛ amanadɔnefoɔ nnwom. Yɛsuasua bi a yɛbɔ, nso ne yɛ nnwom a mayɛ no ne yɛtaa to. Martha Kwabɔ na edii kan bɔɔeɛ, ɛna ɛduruu yɛ so. Na mebaeɛ no, mede guitar na ɛfrɛ banfoɔ no. Nti mebɔ ne din a, anka e ah ah na mabɔ guitar na wɔn abɔ nsam. Yɛn wɔn hu bi da. Yɛn nua mmɔɔ nnwom no, mekyɛ sɛ nnipa no yɛakyere wɔ yɛakyere wɔn dɔgɔn deda. Nti yɛstate kakraa yɛbɔɔ kakra no, na nnwom bi aba yɛbisa na wɔn frɛ no Obebi Pancake. Na yɛ Nigeria ni bi na yɛɛ. Na guitar bi wɔ mu a ɛyɛ dɛ. Masua guitar no bɔ. Saa mmerɛ nso na meyɛ fakaa. Deɛ yɛka no flexible. Nti mebɔ de me ti si fam. Afei wote yee. Agyankada no kora no yɛanyɛ ammɔ o. Otwu. Afei deɛ mete yɛ ntumpan tentan tentan. Hey, ntokwa si hɔ. Ntokwa si. Adan. Ntokwa si. Menim deɛ nti a ntokwa si. Mese obi de wiase yɛ hu. Obi de bottle bɔɔ no ankasa ne tirim na waka bi awe. Ɛwɔ Kumase ha. Ɛwɔ Kumase ha. Kuro from. Na ɔde bottle ɛkɔ wɔ nipa. Otu yɛ ho po sei yɛ hu bi da. Nti promoter no ɛma boys bi ɛbɛgyina yɛn nkyɛn. Bi ɛkɔ gyina ɛpono bi a wɔte so ma ɔmo nyina ha yɛ ha deɛ saa. Kwasi. Ɛne deɛ saa no mba bɛbaeɛ. Yɛ hɔ ara na apolisifoɔ baeɛ. Saa berɛ no, gyentuofoɔ no bi ɛna wɔn bɛ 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 bɛtwa agorɔ no, wɔn kyekyɛ nkurɔfoɔ no bi kɔɛ. Nti afei de just menu me ho me ho apo saa sesesese. Ana ɛ ɛ na ɛdeɛ obi kɔgye obi mpra anaasɛ deɛ na esi yɛ? Yɛkɔbisaa mu no, wɔn se ɛɛ mmaamuwa bi se yɛayɛ adeɛ kyɛn akwaboa. Ɛno ani o. Ei! Ɛne wɔn a wɔ akwaboa fanti na nkwara wɔ anim ntɔkwa no ase no. Ntɔkwa no ase yɛn no. Na hwɛ deɛ Nyankopɔn yɛeɛ. Ɛberɛ a ɛhɔ dwooeɛ no a yɛrekɔ no, yɛduu aponya no ano, ɛyɛ gate no, ɛna mehuu papa fɛfɛɛfɛ bi. Na ɔse, ah, small boy, mese papa a, wo ne ban leader mesan, wɔ sɛ woyɛ adeɛ dodo. Wowɔ Nkran mesan, wobɛtumi abɛtena ha, mewɔ hotel. Mmerɛ mebɛtena hɔ a, mɛyɛ mo resident ban, mɛbie dan ɛnan ama mo na moatena mu. Moyɛ ahe? Mese yɛyɛ nson. Mɛma mo dan anan, leader wo deɛ baako, nkwadaa no mmienu mmienu mmienu. Otwu, Asaram down, ne yɛyɛ nnipa num na yɛda dan baako mu, na wompɛ wei na wopɛ deɛ. Nti wonim, mamma nkwadaa no ankɔ o, wɔn nyinaa kaa Kumasi a mekɔpɛ obiara nneɛma brɛ no. Yɛ nneɛma yɛ ntare mmienu mmienu pɛ. Nti the whole of 1957 afe mu no nyinaa ne wɔ Kumasi. Hotel no na ɛwɔ Asen Prempeh ɛɛ Prempeh Hall hɔ. Ne yɛfrɛ hɔ ɛɛ Ambassador Garden. Ah, egu so wɔ hɔ. Ah, ɔyɛ bi ma yɛn paa. Lodge foɔ dan ne nkyɛn hɔ no. Adeɛ kye yɛn kɔɛ na obi adan ne nyina gu hɔ wɔ se small yi deɛ yi deɛ ɔpɛ woyɛ mi da. Yɛntua nsuo, yɛntua kanea, yɛntua biribiara. Wɔn deɛ Nyankopɔn yɛ ɛnwom mmienu pɛ. Ɛnwom mmienu pɛ o, hwɛ deɛ Awurade di yɛn kɔduru yɛn. Sika nso a wɔde maa yɛn no yɛ £5. Sɛm na ɛne ɛmmɔ ban ɛnyɛ £5 da. £5 no kyɛ ɔpopo yɛn because ayi awisafoɔ ayeforɔ no bu ɛbɔ a 15 cedis bi a £1. Kukuru £5 yɛ hyɛ yɛn nsam a dance nso yɛ abɔ nwie. Yɛbɛpɔn nso a wɔbɛse mabie dan ama m. O Nyankopɔn yɛ kɛse. Nti bɛkyim Kumase ɛna owura bi a yɛfrɛ no AK Badram so ate ne din Ambassador Records. Ae, na sɛ no firi mu. Ɔbɛhu yɛn ɛna yɛkɔ rekɔdo ɔkwaduro wo deɛ wo kuro. Ɛne nuanom. Ma no mɛnua owuo bɛgya hwan abotukura na afi so ho. Ɛne nyinaa baeɛ na ne nyinaa nso ɛbɛtɔ kyɛ African Brothers no nti African Brothers yɛ gyinhini ɛwɔ ɔsɛe kurom Kumase. Nti ɛma me hu sɛ ampa m'ase kyerɛ Sante ampa. Ɔhu sɛ wɔn na Awurade bɛdua me so ho na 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 ɛyɛ hu. Kumasi FM. Na ɛyɛ hu paa. Nti nana afe no mu wɔ Ambassador Gardens Mfante New Town. Ɛbaa ne sɛn na mo san kɔɔ mo nkyi? Biribi sii? Biribi ansi. Na owura bi yɛfrɛ no DK Nyarko, ɔno na akyire ɔbɛyɛɛ producer, na ɔfiri me kurom. Na ɔno nso, ɛberɛ a na mewɔ Nkran no, mekɔɔ ne hɔ sɛ mewɔ nnwom na ɔnrekɔde me. Ɔka kyerɛɛ me sɛ band leader bi, yɛfrɛ no T.O. Jazz. Band leader no sɛ me me ne nyɛ dɛ, nti papa no antie me koraa. Da koro yɛwɔ hɔ ɛna ɔbaeɛ, na yɛtete anim hɔ, ɔde ne kaa. Ɔbaeɛ no ɔsɛ ɔhia me, na ɔnim me. Ɛna ɔsɛ mefi wo maame hɔ na ɛbɛ, wo maame yɛ me nua. Ampɛ sɛ mede wo kɔ Nkran wokɔyɛ nnwom ma me. Mɛha dan ama mo, na matɔ instrument ama mo. Na wo maame se menka nkyerɛ wo sɛ, deɛ ɔpɛ adeɛ akɔ kɔtɔkɔ no, yɛnni no aborɔ. Ɔbɔɔ me maame din pɛ na me ne me nua panin no yɛdwodwoeɛ. Nanso mebisaa no sɛ, Papa, na sɛ mebaa wo hɔ mmerɛ bi wo se me ne nyɛ dɛ? Ɔse, Nyɛ me na mekaeɛ, yɛ Ampoma na ɛkaeɛ. Na yɛbɛyɛ no dɛn? Nti yɛne no hyehyɛɛ, wɔma me kɔɔ Nkran na ɔkɔtɔɔ instrument no. Ɔkɔhaa dan no, ɛdan mua. Ɛno nso, ɛdan no ne yɛ nan te sɛ deɛ papa no de maa me ara. Ɛna yɛdii Buronya wie, yɛkraa Mister ɛɛ Mister Nyamekyɛ. Na ansa na yɛbɛfiri hɔ no koraa, Mister Nyamekyɛ no, na wobisa a, na ɛɛ another night club bi ne yɛfrɛ hɔ Jamboree. Ɛhɔ deɛ, bands a wɔbɛbɔ mmɛn no mmɛbɔ hɔ. Ɛhɔ yɛ wɔmfrɛ no classic ɛyi night club. Nti boy bi bɛhuu yɛn ɛna ɔsɛ obɛtumi ama yɛakɔbɔ hɔ. Ne yɛ sɛ pakyɛ yɛnnuru hɔ. Ɔsɛ maduru sɛdeɛ ɔbɔ guitar no mɛmo akɔbɔ hɔ. Nti ɔde yɛn kɔkyerɛ ne sista. Maame no hu yɛn na ne bo fuiɛ na ɔse ah, Kwame adɛn na wode wo nyɛ si do? Nkwadaa nketenkete wei wakɔfa wɔn mmra bra no ɛdeɛn na wɔbɛtumi ayɛ? Ɛna ɔse sista ma menhyehyɛ nnoɔma yi. Na wɔn wɔ nneɛma, ma menhyehyɛ ne wɔn mmɔ sɛ wɔn yɛ nkwadaa a. Ne maame no dware ne ba. Nti yɛbɔɔ nnwom bɛyɛ mmienu, metwaa me ho bɔɔ guitar afei maame de ne ba no ato a wɔrebɔ ne nsam. Ɔse mommra mmɛfa nnoɔma no, mommɛfa. Moyɛ ade, moyɛ ade, moyɛ ade, moyɛ ade. Nti ɔno yɛɛ sɛ ɔde nnoɔma no ma yɛn. Ɛna meka kyerɛ ɛɛ ɛɛ Mr. ɛɛ Nyamekyɛ sɛ ɛɛ Jamboree sɛ watɔ nneɛma ama yɛn nti wei deɛ yɛda no ase. Yɛpɛ sɛ yɛntumi nkɔbɔ obi deɛ a yɛte ne dan mu kwa nti yɛbɛtu. Ɛna yɛne no di nkra ɛna yɛtuiɛ. Ɛne maame yi nso bɛhaa dan maa yɛn. Ɛno yɛdii bɛyɛ bosome mmiɛnsa pɛ ɛna ɔno nso yɛkraa no a yɛde baa Nkran. Nti ɛnam no nyinaa no kyerɛ sɛ Awurade ɔdi akyi na ɔsiesie kwan no ma yɛn. Kumasi FM. Nana na woka biribi sɛ berɛ a wowie sukuu na ɛsɛ nka papa toa so wantumi. Afei deɛ ɛse kɔ na kɔgye typewriter wɔ Nkran wɔ wo nua panin hɔ. Ade nso so koraa mfeɛ bɛyɛ du-mmiɛnsa fidie asɛe na papa nte wo nka bio na nenam mu a na afei wɔte wo nka sɛ wodi agorɔ wɔ Kumase ahoma nsia yi ne Nkran no. Saa berɛ na papa te ase, ɔfaa ne sɛn? Ɛɛ, deɛ ɛdi kan no, ɛyɛ sɛ ɔno no ɔyɛ asona asona panin wɔ bo nti yɛsɛ dako na ɔne ne mpanimfoɔ di asɛm ɛna yɛbɔɔ me nnwom agyankada berɛ no na obi kyerɛ sɛ ɔpanin ɔba ne nnwom no ɛne na ɛbɔ no ɔsɛ ɔɛ nkosi hu wɔne deɛ sɛ na nkɔkura nkɔdɔ no nti no kyɛ sɛ na ɛhɛn ɔmpɛ sɛ ɔne me yɛ ɛyɛ ayɛ koraa nanso onyame a ne ho ɔden nti 1970 ɛna me me nua baa panin yɛfrɛ no ɛɛ Akosua Abo ɔno na ɔbɛte You Name It no. Ah. Ɛɛ ɔne Kwawu Kwawu Union of Great Britain wɔn no ɛsomaa no na ɔbɛfaa yɛn 1970 ɛne ɛkɔ aburokyire kɔbɔɔ ban wɔ hɔ bosome mmiɛnsa. Yɛbaeɛ no ɛna me ne nua panin Rosamo ɛne me maame mma nyinaa totɔɔ nneɛma de yɛde kɔkyɛɛ me papa. Da no na ɔsomaa me wɔfaase, ɔno ayii nsa sɛ ɔmfa nkɔse Nana Bediako sɛ ne ba no a ɔtɔ nnwom no wakɔ aburokyiri aba nti ɔde me bɛkyia no. Ɛda no na mese ahaa afei deɛ bere no aso. Nti me papa gyee yɛn anim yɛkɔ ahemfie, yɛde nsa gu fam eyi apa yɛ maa me. Afei deɛ papa na akyerɛ sɛ wasan agye ne bɛ yi ato me. Saa na ɛkɔbaeɛ. Nana yɛn. Me mmɔden a mebɔ ɛna mepɛ sɛ meyɛ biribi ma me papa no ho sɛ menyɛ kwasampani na awurade nso tiɛ. Nana ɛɛ eh, yɛnhwɛ adwuma yi ɛɛ eh, na edi dɔnkɔ odi mu akotene paa ɛyɛ dɛn na edi mo ne ne titi mu. Ɛɛ eh, edi dɔnkɔ maame nkyerɛ yɛhyɛ aseɛ no ne yɛfrɛ no Akwasi Boahene. Yɛrebɔ ban no na ɔbɔ konga na ɔnto nnwom. Na yɛwɔ Harlem Cafe yɛrebɔ kongo nnwom bi ɛna mehu sɛ ɔde nne ketewa bi regye so. Ɛna meka me tirim sɛ ah akoe sɛ wɔ ne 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 yɛ dɛ saa nti yɛpɔn no na mɛka kyerɛ brɔda Robamo sɛ ɛɛ bra yɛbɛma Edidɔnkɔ ato nnwom ɛsɛ ne ne yɛ dɛ nyɛ konga no nko ara na ɔbɛbɔ. Nti yɛkɔ rekɔɔden no yɛma no too bie. Ɔtoo bie ɔbaeɛ no na voice no yɛ kama. Ɛna ɛsan kyerɛ no sɛdeɛ ɛdi dɔn kɔsua guitar ka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛboa me guitar no nnwom no nyinaa. Nti saa mmerɛ nyinaa ne yɛfrɛ no Akwasi Boahene. Na deɛ ɛma ɛdi dɔnkɔ no baa no yɛfrɛ abɔyɛ bi a ne yɛfrɛ no Firim Dɔnkɔ. Nti sɛ obi ɛfrɛ dɔnkɔ no a Ɔntumi nka ayi so a Kwasi Boahene Dɔnkɔ no na waka Dɔnkɔ. Dɔnkɔ no ne bi a senior agye so na ɔsɛ ɛnyɛ ɔno a. Nti me na metena ase me so okay me mepae mo mu. Momfrɛ ɔpanin senior Edi Dɔnkɔ na momfrɛ akumaa yi Dɔnkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛhu ɛɛ nsonsonoeɛ a ɛbɛm. Ɛna senior faa din no yɛde maa no. Nti Ɛberɛ a ɔkɔyɛɛ Siko Darling no, ɛna me manager eh, DK Nyarko no, deɛ ɔbɛfaa yɛn firi Kumasi no, ɛsɛ sɛbe ɔte sɛ ɔbaa a wakɔbɔ adwaman nti ɔntumi ne no nyɛ adwuma. Kumasi FM. Ɛm sɛ Kwasi mma wo werɛ mfo. Nti Mister Pra, GA Pra na ɔyɛɛ nnwom no maa no. Nti yɛkɔhuu Mister Pra, ɛna ɔsɛ ɔbɛtɔ nneɛma ma no. Nti ɔtɔɔ nneɛma maa no ɛdi dɔnkɔ. Nti Accra Lido Night Club ɛna mekɔgyaa no kwan bɔ ma mede ɔinaugurate ban no. Me a megyaa no kwan mehyiraa no. Saa na ɛbaeɛ. Nana, um, Woyɛɛ band no nyinaa mfie ahodoɔ nyinaa no, nnipa a woatete wɔn, wɔn dodoɔ bɛyɛ sɛn? Wɔn a ɛfiri hɔ te wɔn ho. Mpawa dodoɔ sɛn na woyɛɛ so? Mepakyɛw, megu so a metwerɛ m'abakɔsɛm na ɛna no koraa ne yɛdi ho nkɔmmɔ kyɛ sɛ wɔn a metete wɔn mu a wɔtumi pieɛ no deɛ wɔn bɛyɛ nnipa bɛyɛ nkron. Wɔn dɔɔso. Deɛ ɔdi kan apue firi me nsam yɛ Tikya Anas is Africana. Nti deɛ ɔtɔ so mmienu a ɔpueɛ yɛ Senior Edi Donkor. Senior Edi Donkor pue kɔeɛ no ɛna Ɔpɔn Kyekyeku nso kɔeɛ kɔtee ɔno nso ban. Na deɛ na ɛyɛ me dɛ ne sɛ Senior nko ara na amfa Africa no anyɛ yi no. Nkwadaa no nyinaa kɔ a wɔfa Africa no. Nti na ɛyɛ me dɛ. Owura bi ne yɛfrɛ no Anthony Scorpion. Ɔno na ɔbɔɔ Mommea Nyi Yɛn ne Onipa Ankyɛ Na Wawu he. Ɔno nso bɛtee ne ban firi African Brothers mu. Ɛna owura bi yɛfrɛ no Sam Dɛɛkye, ɔno nso bɛtee ban. Nana Aba Boako, ɔno nso bɛtee ban. Princess Osei Kofi, ɔno nso bɛtee ban. Nkwadaa deɛ na wɔn dɔɔso. Na wɔn nyinaa nso, wɔn ti m'anim kyerɛ sɛ matete wɔn yie. Nana, sɛ yɛbu nkɔmpɔ hwɛ akyi a, wowɔ mpaawa dodoɔ bɛyɛ sɛn, na nnwom dodoɔ no ɛka bɔ mu a bɛyɛ sɛn? Ɛno deɛ, mpaawa no deɛ mɛka sɛ menim ano a, mesrɛ w'atiefoɔ, wo ne m'atiefoɔ momfa nkyɛ me. Ɛdɔɔso. Na nansa mpo a ne yɛte yɛboaboa ano a ebi ayerɛ yɛnyɛ bi no, yɛnya bɛyɛ ahensia. Ahensia? Nea bɛyɛ ahensia. Nti wode deɛ nnwuma a mayɛ aka nkorɔ ama nkorɔfoɔ a aba abɔnten ka ho a, na sɛ nnwuma a mede abɛgu wiase deɛ ahanson deɛ ɛbɛduru 700. Nana, adwuma a woyɛ ma. Sɛ Africa ha obiara ntumi ntɔ nnwom dodoɔ saa da. Sɛ wohwɛ nnwuma a wo ankasa woayɛ a ɛno ɛwɔ wo ankasa wo korabea ɛne nea wode maa adɔfoɔ anaa wo mma bi no, ebi ne deɛ wɔ hene? Deɛ mede maa nkurɔfoɔ no, Jerry Hansen na medii kan maa no nnwom. Ne nnwom bi te sɛ, Sɛ yɛka yɛkyɛ animuonyam na woannya bi a, ɛma no nyɛ wo ya. Sɛ animguase nso ba a, ebi nka wo ara da. Ɔketere nkɔdi ne mako mma hypɔnkyerɛ ne hohoro n'ano. Wɔn a adepa ba a wɔkyɛ bi no, ɛka ba a wɔma no kyɛ tua, me na mede maa no. Ɛna nnwom baako, ɔse, Ɔbra no wobɔ no asɛ nyɛ yie a, na ɛte sɛ wogyina mpoano resiane asau atuntum a abobɔ pɔ. Me na mede maa no. Nnwom bi ɔse, Onua, ɛberɛ a yɛbɛtu kwan yi, ka afutusɛm a awofoɔ de maa yɛn, me na mede maa no. Ne nnwom scholarship, me na mede maa no. Jerry Hunt, memaa no nnwom nwɔtwe. Nti ɔno nso na bɔɔ kwan maa me maa Phillips. Records. Ɛde nnwom no kɔeɛ no, Mfeɛ mmienu na meka kyerɛɛ no sɛ mewɔ ban na ɛyɛ a ne nkurɔfoɔ sɛ mesua nti wɔn pɛ sɛ yɛrekɔdo no ɛna ɔsɛ wanyin nti ɛnwom a ɔde ama me nti mɛyɛ remix ama Phillips na mu ɔdɛ ka na wo nso arekɔdo Phillips nti ase da ɔde maa me no sɛ ɔde me kyerɛ Phillips fɔ ɛna ɔma adwo yɛ sin sɛdeɛ mekaeɛ no ɔdi kan kɔyɛ audition ɛwɔ Nima Harlem Cafe nti gyɛre akyi no mepɛpaa Ɛɛ Akosua Japan. Akosua Japan yɛ ɔbɔ asɔrɔ nnwom yi. Akosua Japan yɛ awofre ma dɔɔ bɛn na ma hyia. Akosua Japan ne maame hyira no so maame nti Akosua yɛ ne ba. Hey. Nti mefa wɔ fidie so na mehu na mo nana so na me ɔhwɛ me ɔhwɛ me sɛ gya nkasa. Akosua. Sɛ ne maame ɛɛ ne maame o ne papa o me me ba no no. Nti meyɛ nnwom no maa no a mamfa me din koraa nhyɛ so se compose by mekyerɛ sɛ Akosua woamfa ɔdin nhyɛ so sɛ nkurɔfoɔ yi ho sɛ Nana Aba na ɛyɛ adeɛ. Nti ɔno akyi no mede adi maa Abranya Ntɛ ɔno memaa nnwom nsia ɛna Ama Poruwa memaa no nnwom nsia Akosua Muom memaa no nnwom nsia ɛna Stella Pɛke ɔno nso memaa no nnwom nsia ɛna Kwasi Bɛkoe memaa no nnwom mmiɛnsa. Ɛna band bi a yɛfrɛ no Ashanti Brothers na yɛfrɛ wɔn Unity Stars na wɔn stage man nti bere a obi yɛ sɛ ɔbɛtɔ nneɛma ma wɔn kɔ no mema wɔn nnwom nan makɔda ɔsɛ kofi nso ɛberɛ a mekɔgya no kwan ɔno nso memaa no nnwom. Kumasi FM Weinom nyinaa ɛne deɛ meka yi sɛ Kwadwo Mensah na mekɔtoo nnwom meto nnwom mmienu no maa mede maa no kwa. Nana yɛ pem so ɔte ase wobisa na ɔbɛka ɔno nso memaa no nnwom de kyɛ no kwa. Sɛ nnwom no na ɛba ɛba ɔn wote ase ɛba te sɛ akwadaa a wayɛrɛ toburo no ayɛ aduro no. Nti mede hyɛ a na ɛmfa me. Nti Awurade frɛ me a mekɔ kenkan Matthew 10 8 ɔse yɛde ma wo kwa fa kyɛ kwa no. Ɛna mete aseɛ sɛ sɛ na Awurade na aka m'akoma ama meyɛ saa. Saa ne nyinaa bie no a mede me din too so. Nana ne yɛse aberewa bi wɔ ofie o sɛ akɔkora bi ɔna na ɛtwerɛtwerɛ dwom no de ma wo ɛho asɛm te sɛn? Otwu otwu ɛyɛ nkeka kɛkɛ. Ma mɛto me papa maame ma me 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 maame maame ama dansoa no. Wɔn hɔ no menya anwom no firi yɛ ɛyɛ yɛfrɛ biribi hereditary. Ɛnso owuiɛ no na mewɔ akura school na mewɔ ɛɛ eh, stage 4 no ka sɛ tena hɔ. Ɛɛ, na meyɛɛ dɛn kɔfrɛɛ no sɛ asaman bɛbɛ maa me nteteɛ. Na ne nyinaa ɛfiri ɔdomankoma. Megyina wei so akyerɛ Ghanafoɔ sɛ Onyame na bua nipa. Nti mo a mowɔ belief sɛ sɛ obi yɛ adeɛ yɛ nwanwa a mote aduro, wakɔtu aduro no, monnyae. Ɛno ɛyɛ saa a ɛmma yɛnhu Nyame animuonyam. Nyame na bua nipa. Ɔhene bi si so te sɛ sɛ Asantehene Otumfoɔ. Nyansa a ɔwɔ no, ɛnyɛ duro. Ɛyɛ Nyankopɔn na ɛde maa no. Nti Ghanafoɔ yi, ɛyɛ a mom yɛnyi Nyame ayɛ na yɛnyɛ duro duro no. Ɛno ɛmmoa yɛn. Papa ni, ɛduru baabi no, na nkurɔfoɔ sɛ mede nnuro na ɛto nnwom. Efisɛ mehyɛ ntadeɛ a, na mehyɛ sedeɛ. Mede mede sedeɛ na yɛ costume nti nkurɔfoɔ hu me a ne yɛ dwane. Ɔno nso mede nnuro. Sedeɛ nso me yere maa bi mmɛpam. Bɛkɔ na wahoro na wapam. Aduro biara nnim. Nti yɛnnyae saa adeɛ no na yɛmfa animuonyam mma Nyankopɔn. Akwadaa bi ho yɛ nwanwa wɔ fie na ɔtumi yɛ nneɛma a monka sɛ ɔyɛ bɛɛfoɔ, monka sɛ Awurade na ama no nyansa. So na akwadaa no ntumi nkɔ so. Ɛyɛɛ dɛn na edin Nana Kwame Ampadu, Nana Kwame Ampadu, ɛkɔfa firi he? Ɛduru mmerɛ bi no, na nkurɔfoɔ bi ayɛ wɔn ho Kwasi Bɛsenata. Na obiara toto ne ho din, ebi sɛ wɔyɛ dɔkta, obi so wɔyɛ prɔfɛsa no rɛn, nti na ɛyɛ akyɛmpɔn mmerɛ so. Nti ɛkɔha aban, ɛna aban sesa nteɛ deɛ a, nsuo ni, sɛ wo na anisapɔ no nie, obiara mmɛdware. Ɛna yɛde yɛfrɛ no akansie competition hyehyɛɛ so wɔ Red Cinema Nkran, ɛbɛn Harcourt. Na yɛma abɛn biara kɔgyina wɔ ne mantam mu. Me mekɔgyinaa Koforidua ɛna yɛkɔyɛ competition hɔ na medii first ɛna yɛde me baeɛ. Nti region biara deɛ ɔbɛdi first no second ne yɛde ɔma maba na wɔn kyee me small bands ne big bands. Nti competition no yɛyɛ no November. Ɔho November korɔ no ara mede yɛ apawa 14th no sɛ deɛ Nyame yɛyɛ o. Wei no yɛyɛ no 15th and 16th 1972. Nti yɛbɔ wieɛ no kyɛ sɛ na African Brothers na yɛdi kan. Deɛ wɔn de gyina yɛn sɔhwɛ yɛ ɛnwom Yaa Mpɔnsa a Owura Sam bɔɔ no 1928 na yɛsɛ yɛn nsan bɔ no foforɔ yɛ obiara nhwɛ ne nsa no ɛna mede bɔɔ Yaa Mpɔnsa no. Nti wowɔ me nnwom Yaa Mpɔnsa no bi a, ɛno na mede dii competition no. Nti afe n'afe ɛbaeɛ no ɛyɛ 73 no, Art Center on the 10th February ɛna ɔno bɔ akonnwa maa me sɛ nnwontopɔn hene Nana Kwame Ampadu. Anana nkɔmɔ yi deɛ akɔ no dodo. Abusuafoɔ afɛ na ado fidi ato ɛne Nana Kwame Ampadu adwomtofoɔ hene African Brothers yɛne no ɛtwetwe ɛyɛ nkɔmɔ no wabɛtom di a. Dabi o Nana. Wontumi ne me nyɛ me ho asɛm. Me ho asɛm dɔɔso. Nti mɛpɛ sɛ yɛbɛkyerɛ atiefoɔ no na yɛ ɛnyɛ sɛ mabrɛ o kyɛ sɛ ɛnti da. Sɛ afe yɛbɛkɔ me political career. Ɛne yɛde bɛto hɔ. Me religious career. Nana wodi bem yɛde bɛto hɔ. Na yɛde wie no ɛɛ baabi yɛde wie koraa no. Yɛ ano a wahyɛ hɔ no nso. Frafra ne yɛn nsa mma yɛ. Ayi ɛɛ. Mawareɛ mu mawareɛ mu mmaa. Ɛmmaa yɛde bɛbɛ akyire yi. Tutu tutu kɔ aburokye ɛmmaa nso nneɛma bebree. Ayi sɛsɛyi baabi a yɛde bɛwie kwan bɛn so na afa yɛ a wohyia Santo ne Judas. Ɛɛ Santo deɛ na ɛnyɛ ma fɛ no no wɔ nyi mu o. Hey. Yeah. Kwadwo Bosompem no wayi. Kumasi FM. Sɛnti kɔbɔ wɔ nyina, ɔbɔ UK, ɔbɔ Akompis, ɔbɔ ban bebree. Na berɛ a me metwerɛ ɛɛ ayɛsɛm a yɛato no so ntwa to soɔ no, ɛna obi kyerɛ me so yɛnkɔfa sɛnti no ne ho ɔhye na wɔmmɛyɛ bɔɛbɔɛ wɔ mu ho ɛɛ so yɛ concept na ayɛ a deɛ kiriti comic baabi a ɛbɛyɛ sere ɛne mekɔkɔ serɛ no mankɔfa no mekɔserɛ no sɛ ɔbɛyɛ biribi ma me ɛfisɛ me ne panin no no ɔno nso ɔbaeɛ a mekyerɛ no story no n'ani gye ho ɔna ɔse okay nti ɔno nso yɛ sɛnea onim Judas yɛnkɔhwehwɛ no na Judas nso monkɔ monkɔ baeɛ no ɔno ɔkɔ Nigeria na waba nti mekɔfaa wɔ no na kuro no mu na ɔbaa mu deɛ ɔno ɔbaa akyire kuro no mu ɛde no hyɛ aseɛ koraa no ɔno deɛ menyɛ kuro no mu wei ɔno na ɔware ɔso ware nanso na ɔno tumi yɛ akwakoraa paa kyɛn deɛ ɛkɔfa n'akyire nti saa na ayi no baeɛ. Kumasi 104.1. Nana, um, yɛka wei nyinaa bɔ mu a, yɛde bɛsi ha no, ban no mu no, yɛse banfoɔ mopɛ mmaa paa. Ɛna wo nnwom tuo mu, mentumi nya wɔ ɔkuradu, yɛ ɔkuradu ɔwɔ wei, na wabɔ wei din, na wabɔ wei din, na wabɔ wei din. Saa mmaa no a na wɔbobɔ wɔn din nyinaa no, na sɛbe wɔn nso so no yɛ mmaa na ano wɔn nam sɛ wɔn mpena. Na wonya mmaa so akwanhyia bi wɔ nnwom tuo mu pɛn? Mepakyɛw na emu emu bi yɛ me mpena me mfa nsie efisɛ mm. yɛ nipa koro nyame nim mm. ɛmɛ bi wɔ hɔ nso a edin no bɔ a na ɛyɛ bosome ka din na ne nhɛ nnwom no bɛkɔ mm. so ɛnwom bi te sɛ Susana ɛyɛ bosome ka mm-hmm. ɛnwom bi te sɛ Helena awɔ Helena ɛyɛ bosome ka ɛnwom bi te sɛ Kɔnɛdue Sambra ɛyɛ bosome ka ne mo Agata ɛne Gɛte. So ɛnde ɛnde na ɛyɛ nipa a wɔn hɔ Emilia na ɔyɛ nipa a wɔwɔ hɔ saa na ɛteɛ na adwuma no nsɔhwɛ a ɔwɔ mu no na ɛyɛ mmaa nsɛm ɛne nsanom ɛne nnubɔne sɛ wonyɛ koraa nipa no bɛkɔ akɔfa aba. Na meka hyɛ Nyame anuonyam sɛ wamma mantumi amfa nsa ankama na ɛmaa no deɛ metumi sisia kakra. Ɛmaa no deɛ sɛdeɛ agya Solomon de bɔɔ yɛ nti. Na mmom mehwɛ mehwɛ ma mehwɛ ma wɔ yie. Ebia mm. na menkɔ wo ha nkɔ wo ha nkɔ wo ha nti baako pɛ ɛna mmiɛnsa mmiɛnsa pɛ na etwa atwatwa ɛma ɛbɛtɔ line no. Nti na ɔma no doɔ nyinaa yɛ sɛn? Ɛsɛ mma nyinaa ɛyɛ du sɛn. Edu. Ah, na sɛ nanka de sɛ na sɛ sɛ kura bɛtumi mmienu asɔ soɔ nanka ayɛ tim. O deɛ no deɛ bɛbi deɛ deɛ atrapɔ atrapɔ. Ɛna free education agya nka ɔma enjoy kakra. Nana yɛ nkɔmɔ no yɛde bɛsi ha pɛpɛɛpɛ. Wowɔ asɛm bi a wobɛka akyerɛ wo mma wo nananom na da foforɔ yɛatoa so afi ha. Yoo, deɛ mɛdi kan aka sɛ mɛsrɛ Asanteman nyinaa sɛ monna Otumfoɔ ase ma me papapapapapa. Na Otumfoɔ Kumasi FM 104.1. yɛ wɔte kɔkɔɔ soɔ wɔ manhyia. Sɛdeɛ wɔdɔ me ka m'asɛm no. Me nnwom a ɔpɛ wɔ wiase nyinaa yɛ Ghana nnwom, ɛyɛ me nnwom Mother. Ɔno ankasa aka kyerɛ me. Otumfoɔ tumi ne me nkutoo hyɛ dan mu di nkɔmmɔ a obiara nka yɛn ho. Nnipa ntaa nnya no saa. Saa animuonyamhyɛ no ɛso. Ɛso ma me yie nti obiara nna Otumfoɔ ase ma me. Na afei deɛ mɛkyerɛ no sɛ, seesei ara no Ghana deɛ yɛrekɔ no, yɛhia nkabɔmu. Momma mpaapaemu mma. Yɛsrɛ mo, momma mpaapaemu mma yɛn ntam. Na adeɛ baako a ɛyɛ me dɛ ne menasepɔsɛm bi a ada Akyem ne Asante ntam a Naotofoɔ, sɛ Ɔsɛe Tutu, ɔne Kyebi, me ara me, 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 me wura, sɛ Amoatia, wɔatumi ayi afiri hɔ ne nkabom aba no, kyerɛ sɛ m'ani agye kyɛn obiara. Ɛfiri sɛ na ɛyɛ adeɛ a ɛha me. Efisɛ mefiri Akyem san firi Asante, nti saa ade no ɛda hɔ no, me ne Otumfoɔ kɔkaa ho asɛm bere bi. Nti ɛda no baeɛ no, yɛfrɛɛ me radio bi so wɔ me nuanom ma mebɔɔ wɔn nyinaa aba so. Nti monna Otumfoɔ ase ma me, na monhwɛ sɛ nkabom bɛba. Politicians no de mpaapaemu abɛto yɛn sɛ momma kwan mma saa adeɛ no mma. Yɛn nkabom no nso, Onyankopɔn nim nyansa nti na ɔkaa yɛn nyinaa boom na ɔtotoo hyeɛ na ɔsɛ yɛfrɛ yɛn Ghana. Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ. Mɛsrɛ mo sɛ obiara nso mfa ne ho mma Onyankopɔn. Otwu, Ɛma. Akoa bi a ɔnni nokorɛ a ɔkeka nkurɔfoɔ ho nsɛm Kumasi aka wo ho FM nsɛm ama mate. 104.1. Mmua no, ɛm sɛ wonim saa akoa no, yɛ sɛ ɔyɛ evangelist, ɔyɛ antichrist bi a ɔkeka nkurɔfoɔ ho nsɛm no. Waka ho nsɛm bi, fa kyɛ no, mmua no, na hwɛ so yɛ w'adwuma. Mate ɔfa. Kakra a mɛka kyerɛ wo no. Mate ɔfa. Meda ase pii. Ne mekyia me nua mu nyinaa nti mepɔn a yɛbɛkasa.